37, 137 markets a mpanyinfoɔ di spray ekogugu hɔ a kyerɛ sɛ wɔn de ɛrehwɛ ama ahonidie atumi akɔ soɔ no a, ɛnyɛ COVID-19 nti na wɔn di dwuma ti saa o. Wɔsɛ daabi, ɛnyɛ COVID-19 koraa nti. Nti sɛ obi kɔ gyina baabi kasa han COVID-19 nti ɛna mpanyinfoɔ ɛyɛ saa spraying exercise yi ɛwɔ edwa kɛseɛ ne nketewa ɛwɔ Ghana afanan nyinaa, ɛnkanka ɛne Nkran kuropɔn emu a, wɔsɛ ɛnyɛ nokorɛ na ɛnyɛ COVID-19 nti sɛdeɛ ɔmanfoɔ keka, na mmom wɔn to gu so a ɛrehwɛ ma ahonidie ɛrekɔ so no so. Wɔn nya COVID-19 aduro na sɛ aban no pɛ so ɔde bɛto dwa a, ɔbɛbɔ dawuro ama ɔmanfoɔ nyinaa ɛho bi. Na deɛ wɔreka akɔsie ne sɛ na ɛbrɛ aso sɛ wɔtumi ɛhwɛ ɛma nnuro wɔtumi de spray spray stores ahoroɔ a ɛwɔ Nkran kuropɔn nyinaa emu. Ɛno dwuma ɛna wɔn die na ɛnyɛ sɛ ebi a COVID-19 a wɔn pɛ sɛ wɔn etu ho anamɔ nti ɛna wɔn di dwuma a wɔn di yɛ, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ahonidie bɛkɔ so ɛwɔ yɛ dwa mu na nneɛma gyina ne nan so no, ɛno nti ɛna wɔn di dwuma a ɛte saa. Yɛkɔ Apue Mantam emu na amanebɔ a yɛto dwa ne sɛ ɔsɔfoɔ bi, apolisifoɔ adoa no ɛwɔ Nkɔkɔɔ amanfuom. Ɔno deɛ, ɔmampanyin de abɛto dwa sɛ ɛma nipa mmɔ nhyiam ɛwɔ ehyiadɛm ne mmeammea ahorow bebree no, na kyerɛ sɛ ɔno ayɛ ne ho sɛ odogo bi enu abɛkora a wɔnte ɛno a ɛna waboaboa dɔm ano na wɔyɛ asɔreɛ. Yakɔdoa no. Michael Akofi si anam ɛwɔ mantam no mu yi deɛ, deɛ aka bi a ɔde bɛma yɛ ɔbɔfo, yɛntie o. Nea ado wɔnyɛ mfirihyia 40, ɔse ɔtena ase din a ɔnte ase sɛ ɔmampanin ahyɛ sɛ nsɔrensɔre dan yɛntom, nanso lorry station ahodoɔ ɛna afei nso edwadibea ahodoɔ no, ɛno deɛ ɔmanfoɔ tumi kɔ kɔdi dwa. Ɛno nti ɔbɛyɛ asɔre. Nti ɛndra wabere a ɔmanfoɔ ayɛ din a nsɔrensɔre bebree ankɔ asɔre no, ɛna ɔbɔ ɔmɔden ɛboaboa ne dɔm bɛyɛ 50 50 ano ɛwɔ Nkɔkɔ amanfam. Ɛneɛ nkɔmhyɛ yi ɔhyɛ nkɔm saa wei, ɛna ɔhen bi a ɔwɔ Nkɔkɔ amanfam a yɛfrɛ Nana Mmereku Asene ne mfikyire pɛ no, ɔte sɛ sɛ n'asɔfoɔ no ɛyɛ "In the name of Jesus" na n'asɔrɔma n'aso so no, ɛna ɔsɛ, "What? Ɛdeɛn na ɛkɔ so no?" Ɛhɔ a na ɔfa phone, ɔfrɛ Nkɔkɔkɔ police commander sɛ, "Mpɔpɔkɔ police commander, wunim amanfam wate nea ɛkɔ so wɔ ha?" Ɔsɛ dɛbi o, ɛne yɛba ɛna ɔsɔfoɔ ɛbɔ ɔmɔden ara ne ne nkurɔfoɔ no yɛ asɔre. Ti police commander du hɔ a ɔsɔfoɔ ɛɛka amen no na obie n'anim na polisifoɔ gyina wɔn sɛ ɛne wawie deɛ a, fa wɔn nsa brɛ. Ɛna wɔn de aban kaba ɛto ne nsa, ɛne ne elders bɛyɛ mmiɛnsa di n'akyi ɛkɔɔ ɛyɛ Nkɔkɔ police station. Ɛhɔ ɛna polisifoɔ de to n'anim sɛ nea ɔyɛɛyɛ no, wɔn ani atra n'ani ntɔn paa, wɔamfa mmuo amma Ghana mampanin sɛ wabɛka asɛm na ɔde n'ano awɔ fam na wakɔ hyia eti amra. Ɛno nti mene kasa yi deɛ, aban asɔ ne mu. Ɛhɔ yɛte asɛm mu na si ei, ebiem wei deɛ, ɛne yɛbɛkɔ ɛyɛ DSP bi na tɛtɛ ɔkasama police fa tran wɔ pii ata akɔbisa sɛ so ɛyɛ ne korɛ na ɔsɔfo no ɔwɔ he? Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔsɔfo no ɛwɔ mo nsam a saa abira mi ne ɛkasa yi, ɔmo ɛtotototo n'ano na anim anim sɛ yie no, ɔmo atumi ɛde n'afa akwan so. Eti mi ne kasa yi deɛ, ɔsɔfo no ɛna anɔpɛ yɛ ne Ebenezer Tɛtɛ ɛkasa a ɛyɛ police PR no, ɔkyerɛ sɛ ɔda so wɔ mo ntɛm a nea ɔkeka ɛnsi so. Ɔmo gu so tututu n'ano na anim anim hɛ yia no, ɔmo de n'akɔ gyina ɛmma no. Yɛde yɛn bɛdi akyi no ebi pem abɛbia no, yɛnfa nkame yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ na amanebɔ no ɛsi. Fo osi anim ɛwɔ Pue Mantam emu ɛyɛ Michael Akofi. Na kyerɛ sɛ Kumase one, Nkɔkɔ nso one, ɔsɔfo baako akyi no Kumase, ɛna wei nso akɔ akɔyɛ Apue Mantam. Nti Asante ne Apueɛ ɛna aba abɛto edwa. Yɛntoa so yi na yɛnkɔ nsɛm foforɔ emu. Aban ni bere a bere a kyerɛ sɛ ɔnhu deɛ wɔyɛ ne ho koraa COVID-19 mu, ɔde nneɛma pa egu akwan mu no, yɛkɔpie mu Atebubu a nnipa bi nso ani abere na wɔn beebi wɔn to ɛkwan ho a na wɔagya ne nan bew na ɔde asi sukuu dɛm bew na ɔde asi baabi a asɔre dɛm, kyerɛ sɛ hyia dɛm, wɔn gyigye wɔn nan rɔf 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 rɔf. Ɛno nam so ama adehyɛ wɔn Atebubu sɛ, ah, adan ɛna asase a ɛyɛ Atebubu Presby asafo no adia no sese deɛ asa asafo no agyagya ne ho saa, ɛna ɔmanfoɔ bi ɛde asase no yɛ deɛ wɔn pɛ baabi a na wɔn gya wɔn nan. Na nkanyɛ ka ne yɛn ka asɔre nsase deɛ umu adeɛ koraa no, nkanyɛ hɔ ɛna abɛkɔ akɔgya wɔn nan. Nti wɔn bu afu ade ato mpanyinfoɔ a wɔda asɔre n'anim sɛ wɔn nhwɛ so wɔn bɛyɛ biribi ɛde afa ho. Kwabena Mmanu esi anim ɛwɔ Bono East Mantam emu. Kwabena, mahae. Nua baa, megye wo so. Kwabena, kyerɛ yɛ mu. Yo, ɛmi nua baa, meda ase. Sɛdeɛ wodi ka kaeɛ no, yɛn nyinaa yɛnim sɛ aban n'ani abere sɛdeɛ ɔbɛyɛ na efi ahodoɔ a ɛmi na ɔman Ghana yɛtumi atu aseɛ, nanso akɔ akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ ba Atebu ne Amante mansini mu ha a, ade no adane ne nyinaa ne sɛ mmeammea ahodoɔ na nwura kakra wɔ no ɛhɔnom. Ɛna nnipa binom nso so ade ayɛ agyananbea yɛ a yɛ no open defecation bi ɛrekɔ so paa. Ɛno nti wobɛpue mu wɔ Atebu kurodua mu a, baabi a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Ahenborɔno Lɛsɛ Area anaasɛ Ahemfie abatoɔ mpasua so, ɛhɔnom na Presby asafo no agye asase tam kɛseɛ ɛda, na ɛbɛyɛ sɛ mfie kakra ni, ɛnyɛ adeɛ a wɔayɛ biribiara wɔ so. Ɛno nti adehyeɛ nya hunuu sɛ nwura kakra aba so pɛ, ɛnneɛ adeɛ kye anɔpa a, Ase abɔ dawuro sɛ ɛyɛ kurom no nyinaa nkɔ na wɔnkɔkɔgya wɔn nan wɔ hɔ, mpanimfoɔ, nkoraa, mmerewa, nkɔkoraa, ɛhɔnom na obiara de n'ani kyerɛ. Ɛno mu na wɔn a wɔte bɛn asase no kyerɛ sɛ, sɛ yɛkasa yi deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔtumi tena wɔn fie mpo didi ɛsiane sɛ nsuo ahyɛ aseɛ a ɛguguo, pampan ahodoɔ a ɛfiri hɔ ba no, ɛnyɛ ade ketewa. Na abusuafoɔ bi ne wɔn di nkɔmmɔ mpo kyerɛ sɛ afe a ɛtwaa mu no, ɛyɛ yadeɛ nko ara a wɔnya de firi hɔ yɛ mmaako mmaako dubaako ɛberɛ a wɔne wɔn abusuafoɔ kɔpue mu wɔ ayaresabea na kyerɛ sɛ agyanan amanfoɔ kɔ no hɔ no nsuo tɔ a awura fam ama wɔn nturu gu wɔn sa no atumi akɔ akɔpue mu amena akɔ akɔyɛ ade foforɔ. Ɛno na wɔde adesrɛdeɛ reto ɛyɛ moderator yi a ɔno na ɛda Presby asafo no anim sɛ wɔnhwɛ na wɔntumi nkasa nkyerɛ ɛyɛ Presby asafo a ɛwɔ Atebu kurodua mu mpanyimfoɔ na asaase no wɔmfa nyɛ biribi anaasɛ mpo no wɔbɛtɔn esiane sɛ asaase no akɔ akɔyɛ baabi a wɔagyae de ato hɔ ama amanfoɔ dodoɔ no ara refa saa akwannya no so de gya wɔn nan resɛe kuro no. Asase no yɛ asase bi a ɛda kuro no mfimfini ɛna amanfoɔ dodoɔ no ara nso na ɛte atwa asase no ho ahyia. Ɛhɔnom nso so na ebinom to bɔɔla guo, mmoa funu sɛ mpene 30, ɛhɔnom na nnipa dodoɔ no ara kɔto guo. Ɛno nti na adehye a wɔte bɛn hɔ kyerɛ sɛ Presby asafo no reboa ama open-defecation atumi akɔ so. Ɛno nti mpanimfoɔ nhwɛ na wɔnnya wɔn kasakyerɛ. Nti me nuabaa, wobisaa na saa na ɛteɛ, asasetam Yɛ no yɛ Presby asafo no deɛ wɔagye atoɔ mfie kakra ni ama nnipa bɔneɛfoɔ bi nso so a aben ani abere sɛ yɛne agyigya no basabasa wɔbɛtumi abra no aseɛ no hɔnom na sesei deɛ wɔde wɔn ani akyerɛ wɔ Atebu kurodua mu a akɔ akɔfa nsunsuanso bɔne de abrɛ adehyeɛ a wɔte mpɔtamu hɔ. Yɛbɛma wo mmo ne adwuma. Yɛn amanniboafo a ɔsi ananmu wɔ Bono East mantam mu yɛ Kwabena Manu, ɔno na ɛde nsɛm yi som yɛn. Yɛregyina wei so na yɛde dawuro no nyinaa asi ha. Nnɔnsia bɔpɛɛ mu a, ma afidie nna UTV, deɛ aka biara yɛde bɛma mo. Yɛda mo nyinaa ase.